Ma me ma w'akwaaba mfa wo mbra GCN page so me din de Adwoa Sekyi mesrɛ wo subscribe to my channel fa wo nsa mia bell no so wobɛnya notification ɛneɛ nsɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana yi mu biara wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ wɔ GCN page ha. Na papa bi na ɔka se ɛne ne din deɛ ɔmo amfa amma ammɛto dwa. Na mmom no, ɔmo describe no as World War veteran. Na kyerɛ sɛ akokoakoko a esi ɔman Ghana mu ha anaasɛ Africa ha, odi mu akotene paa. Na kyerɛ sɛ ntokwa ahodoɔ a esisii no, ɔyɛ panyin bi a na ɔka ho. Na papa yi na ɔka sei na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a Nana Addo Prema ɔyɛ second best president ever a Ghana yɛnya. Na papa yi ɛkyerɛ sɛ watena ase ayɛ nhwehwɛmu ayɛ mfimfim ayɛ research. Na ne research no ɛkyerɛ ne sɛ from ɔmampanin dada a wanya ne baabi kɔ ɛne Ghana ɔmo a ɔmo abɛdi president wɔ Ghana yi so deɛ no bebree awu. Ɔmampanin dada Dr. Kwame Nkrumah bɛsi Nana Addo na ne pɛn so de. Ɛne yɛnim sɛ Dr. Kwame Nkrumah na ɔyɛ first, sɛ ɔpapa Jerry na ɔyɛ first, anaasɛ Owura Atta Mills anaa Mahama anaasɛ Nana Addo. Sorry, Nana Addo koraa na ɔyɛ second nti saa nkurɔfoɔ a wabobɔ wɔn din na sɛ hwan na ɔyɛ first o. Ɛne papa yi amfa nto dwa na mmom deɛ onim ne sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛna ɔyɛ second best president ever Ghanafoɔ yɛnya. Na ne best president no ɛne sɛ papa yi kyerɛ sɛ free SHS mini, 1D 1F sɛ mini, ɛfɛ ne sɛ planting for food and jobs sɛ mini, 1D 1F sɛ mini, ɛne akwan a etwa gu wɔ ɔman mu nyɛ asɛm ketewa koraa. Na ɛna papa yi kyerɛ sɛ ɔtena ase ayɛ mfimfim aa hwehwɛ mu ayɛ ne research no ɛna ɛbɛtɔ odwa sɛ Nana Addo de ne nya ne sa so president. Ei, na kyerɛ sɛ amanpanimfoɔ abɛsen kɔ enum osensia no na Nana Addo na ɔyɛ dɛn ɔyɛ second ɛnna Nana Addo wayɛ ade papaapa nti Ghanafoɔ yɛn nso ne yie. Na nsɛm wei bɛtɔ odwa ɛwɔ news paper review discussion ɛkɔ so ɛwɔ Peace FM ɛna wɔde saa nsɛm wei ɛto dwa a wɔn ɛkyerɛ sɛ papa yi a ɛna ɛba ne ntokwa a ɛkɔɔ so wɔ Africa ha na Ghana ha na odu n'akɔkyi mu ɛna sɛ Big Six foɔ na ɔka ho ba ɔno na ohu yɛ ɔte ase ɔte ase no na ɔkyerɛ sɛ sɛ ɔno yɛ panin nti na ɔde n'ani tutu fam a ɔhwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ ɔman mu a amanpanimfoɔ abɛsen kɔ de imam a Nana Addo Prema ɔyɛ Prema nampa Nana Addo ɛyɛ best president. O sɛ kɔ akɔka bi. Sɛ ma no ne fom. Ah, okay. Ɛda sɛ mofuso mpɔfo wɔno na nka baabi adua sɛ kɔgye party no ɛsi hɔ sɛ ɔno na yɛ chairman. Mo Allotey Jacobs ne kɔkɔ ɛde wo sɛ ɔntumi nye party no ɛna ɔma party no na sɛ akɔdi sɛ ɔnye mfiri hwan nsɛm sɛ ade deɛ wokae sɛ ɔkama no si. Ɔnye mfiri Maama nsɛm. Ah. Na Maama sɛ yɛto abama no biam na ɔbɛyɛ Wo nipa na Frank aba no, Akurafo a Nkrumah. Ah, obebu agum. Eh, obebu agum So akɔ. ɔbɛdwuma no aka ne na ɛyɛ sɛ mekɔ adwuma mekɔ electric asɔ bɔ obu nsuo. Nkrumah Joseph. Eh, yɛ yɛ yie. Meda ase Asɛm no. atwa so masa ba asɛm no so. Enti sisi adeɛ yɛsi nipa bi a ɔmo adwene sɛ ɔmo ma ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛsɔre ɛde ako ama ɔmampanin dada John Dramani Mahama ne boss Professor Mills atumi agyina brane wɔ party no mu no ɛyɛ Allotey Jacobs ɔne Kwaku Aduho na nkurɔfoɔ yɛ so ɔmo ani adene nti ayɛ dwe ɛwɔ party no mu na ɛso ɔpanin bi a ɔso ɔyɛ World War veteran ayɛ sɛ ewiase nyinaa kɔ no wako bi pɛn ɔso wɔn de ɔhwɛ n'abakwasɛm mu a Ghana ha ɔmampanin wabɔ mmɔden ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Ghana mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Ɔsɛ Akufo-Addo is second best president ever, says World War veteran. Wei ɛyɛ dɛ ɔbɔ krataa The Daily Statesman. Wia yɛtoa so wɔ Daily Graphic na ɛbɔ krataa mu na odi anka wunu sɛ yɛnkaseɛ professor yɛadamfo baako professor baako a n'anim te paa ɛyɛ Ghana Education Service professor no. Opoku Amankwaa. Opoku Amankwaa n'anim te papapapa. Akyema wisa de hyɛ. Ayi ayi wo kurom ni. Papaapa. Aha ɛna no yɛ ne birthday eti no wakɔ akɔkyɛ nkonnwa no ɔde ne bɔtɔm sika akɔtɔ sukuufoɔ nkonnwa no a abɔnta abɔnta no nkonnwa na nkwadaa mmienu tumi tena so saa desk no wakɔtɔ bi nye kuma de akɔ akɔkyɛ. School bɛn no? Sukuu no Wɔ soro hɔ a. Nana Addo wɔ soro hɔ. Wokɔto aba no a, mɛ ɛ, wodu a mɛnhwɛ baabiara. Nea ɔda first no, number one, Nkrani bɛka kyerɛ wo sɛ Ekome, Ayigbeni se dɛka. Wodu hɔnom a, na adeɛ tim, Nana, me deɛ me nan ase nie o, yee Nana. Ɛ, mese Nana Addo sɛ ɔtɔn ɔman Ghana mpo a, ɔbɛkyɛ sika no ma obiara bɛnya ne deɛ pɛpɛɛpɛ. Na adeɛ yi koraa obiara nya ne deɛ. Wo a woannya kanea firi, wobɛnya nsuo firi. Nti ɔman no deɛ, ah Nana, kyerɛ sɛ wɔtumi sɛ yɛbɔ Nana Addo sɛ ɔmmɛdi mampanin nti, the spirit na ɔde bɛdi mampanin no ɔwɔ that spirit no. Ɛnyɛ baako no o, ɛnyɛ papa baako no. Ɔno deɛ celebrity president ɛneɛ woboa. Na mesi da bia meka wopɛ NDC a, wopɛ NDC kye Afia Schwarzenegger. Afia Schwarzenegger koraa tumi ahu sɛ adwensakra wɔ wiase ahu sɛ Nana Addo nnwuma no a ɔreyɛ no ɛyɛ nnwuma pa ama Afia Schwarzenegger tumi asesa n'adwen de aba NPP a, how come sɛ wo nso wontumi mma? Me nua mɛmma w'ani nwu, wei forms biara nni hɔ a yɛfele. Nana Addo nnwuma pa na ɔreyɛ no, bra sɛnea yɛbɔ ho dawuro na wo nso bɛboa na yɛmmɔ ho dawuro. Eh, ɛbɛboa me, wo nso ɛbɛboa wo. Wate, four more for Nana to do more. Nana deserve more than 4 years. Me, sɛ me ɛka me kɔ anka yɛnyɛ no te sɛ Ghana Mugabe. Yɛma no ntena ɔman no so saa na the way ɔsi drive ɔman no ankasa na ɛyɛ fɛ. Ah, Nana champion, Nana woyɛ champion. Me se, wopɛ na Nana do pɛ na otumi hyɛ bɔ sɛ me ba a mede one district one factory bɛba. Ɛyɛ nokorɛ nso, ɔbaa yɛ wandi hwammɔ o. Wode woanhu hwee koraa sɛ Akumfi juice factory wɔ hɔ. Ɔka free education, ɛdam pa. Kyerɛ sɛ deɛ ɛyɛ me fɛ koraa ne sɛ Nana, anka by this time ɛwɔ sɛ meda na mmom nnwuma pa a wayɛ nti mesi dɛn da eh sɛnea metumi tu kwan sesei Nyame adom metumi tu kwan kɔ nkuraase kɔ amanfoɔ afiefie mu ɛne wɔn kɔ kasa one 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 mekyerɛkyerɛ wɔn nnwuma pa a wayɛ no mɛkɔ so ayɛ no saa sɛnea wama ndɛ ohiani bi bɛtumi awie secondary school na n'ado sɛnea sikani ba ɛbɛwie no ɛnam wo so ma hiani bi nso bɛtumi awie deɛ a Nana aseda nka wo din Nana aseda nka wo Nyankopɔn to nkwa nam yafunu a ɛwɔ wo no koraa mpo Nyankopɔn nhyira saa yafunu no ne Nyankopɔn nso nhyira ma Rebecca ma Rebecca nso na ɔmma wadwen ɔmma wadwen na Nyankopɔn nso nhyira kyɛm a wontumi ne aborɔ nyɛ ne Kennedy mu ɔmo na ɔmo gyina akyiri a last defenders wontumi fa bɔɔl ne nsan ɔmo ho da nkankan ne mea me master kyama wontumi apatai man ah Nana oh me se ne a yɛwɔ Kaneshie wohwɛ interchange a Nana Addo yɛ wɔ hɔ a ah ne fɛ akɔnɔ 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 sɛ wo nsa ka video yi bi a na wahyɛ ne yɛabɔ Nana Addo ne nnwuma pa no ho dawuro eh Nana Addo baeɛ biribiara da din Nana Addo mmaa na wɔtontɔn adeɛ wɔ kwan ho no mɔkɔla circle Kaneshie no wɔn se ndɛ meba a menka nkyerɛ wo sɛ Nana wɔn da wase abaye abaye sɛm no wagyae ne nyinaa na nka yɛ papa baako no a ei wobɛtumi obi a ɔtumi fa obi mango mango ne tomatoes abaye ekyi Nana Nyame nhyira wo mmaa ne sɛ nnɛ wɔn a wɔwɔ Kaneshie Mɔkɔla Kwame Nkrumah circle ne Kaneshie no nyinaa wɔn sɛ Nana Addo nnɛ menka nkyerɛ wo sɛ Nyame nhyira wo for more for Nana to do more Nana you deserve more than 4 years. Hey. Mese soro abɔfoɔ to nnwom dɛdɛ bi sɛ hallelujah wɔ soro hɔ NPP wɔ soro hɔ ɔson no wɔ soro hɔ. Nana Addo wɔ soro hɔ. Ah! Me ara me nua Ɔkyeman ba, Nyame nhyira wo Ɔkyeman, Ɔkyeman, yeah. Nnipa dodoɔ no sɛnea mo nyinaa monim no, Fante 11 na ɛkasa no. Nnwuma pa Nana Addo ayɛ ne deɛ, yɛn deɛ yɛnhwɛ ma ebinom mmɛbɔ nto ngu o. Dabi, dabi, dabi. Ah! Yɛnhwɛ ma ebinom mmɛbɔ nto ngu o. Nana woyɛ champion. 4 more for you wate. You deserve more than 4 years. Nana champion. Eh? Ah! Aban pa sei deɛ na yɛnim na mmom na nka Nana ɛnyɛ Nana Addo na ɛte so na corona yi baeɛ.